Ene no kure de otuso mutuo nsuro brabo. No kure. Sa pepepe. Me papa was with him fita e pon ma fidua enyu. Ya pa afase nso ana prada. Petetu yamkwanim. Fa kwa kusu ebuo ya nto abo. Ya ti ahwehwedem nso entoto abo nko ho. Wo kana be mu so na yeto abo. Ende no kure turodo. Woni moto a ane ade ugina kire mpon so. Eno nti ono kofo na se nka wubuhye mu. Ma budu wa se bu ya masabu. Woni moto a na ade gina kire so. Eminu be bu be o ha. Wotirim mai. Obi a wona nan so kan akra afoma so benkum na emum na kan se ono tida bu fa no so na memfa no mawo. Yankuanim. Enamo ede ba ko ne brebo. Akokoso nya asem na akroma ne temuafo ayibu ne kumfo. Tasa be predators akroma mpekro no nto fa de o de kire. Okoto sa akokọ abohire kwa na ase asara nya akroma na awu anakokobo. Na pra me pese eno ye ntanka akroma yemu ben se de te. Kana sansa momma me. Nensi benanim. Asansa pekro no nti no o fa de o de kire. Ene ye no kure sabe etwo ebeto danta. Sabe predators am se me kan atwa so opana nim guase ana man se me na badwum. Ene ye no kure etwo opana nim guase ana man se me na badwum. Eno otire musen. Oh, etwo mo di sie mama se me na se fa dwan ni badwum ha. Obe ya mo bi ahu. O katacho katapire katajo nkobe a ensio fawo. Ani ni ani hia tutu bia nim. Ensio hoye emfa masan. No se bu akan ho. Na wo tweso bebu ansa. Na ensio be tena ekobo ensio bi mu. Ensio ni patafo na yiri twa akwa mu. Ewe sabi mbredu asa. Entuma dada entuma ntuma gwaya na wesa ensio ntuma adaka mu da. Asutifi 48 ensio ma asunafo no musufin. No kure nyame anim esene tachema hoyi o ma na konso ma ne di o masem. Ane no kure turodo udidi no wa me na ado ketre makodo do matwe. E ma fori madros yankuanim. Mbele se duadue enyane funu. Se ya shamra sa abo bi nkyira abo bi nwe na ko otwa amansan wo so akonkena mosum ye frend ko otwa amansan la agya na nkyira sa pan dan kwa na man frend mu nya agopna maso. Oh me am no da ko sa kwa de obobolo amano ne wase anyene me no nsene mu. Ande no kure turodo wa hena woni ntam nso no onko da. Me am nua da ko sa obobolo amano ne bibini broni a odi bodi apesi pa ne ho wanwa yie. Wona ka ma se mo se be aso mienu nya ntokwa kwaye mu a enua na huma wo na ehuna manan. Ane no kure ifi akrachi ni ni mu no ana krata aba ma ipi abon. Oh dupon wa tutu a bo frɛ na edi na de. Obi bi ne krachi ni a wewe ogya ntwero dia ne nkrata. Na so me pedua mra yima bo me na nya kwa bo frɛ. Ba si ni ayi asesa be yemu sekunafo. No kure da ko sa kwa de woni mi foko kwa obobolo amano ne. Wo se adaba da asam so. Obi nsi ba si sabe empet konwi. Sa na tie. Na so obi nso nsi turo do matoa. O yamo ya sabe na nkyere safa ayere che o. No kure nyame ani maboso ba ne meja pai. Ande no kure turo sakatimpo bi kunu no so mebe. O mani mo adan ka me nweka wuro. Nye de sabe kuraba wanti bi da ne twi ne tia. O ya huro so efro se me huro. Akomo ni ntwa ho ankata frɛ wone kwamfo panyini. Ewe sabe mpradu asa. Asase da hotra eso bia woni wura. Akomo ye na ada ne firi obiri kwamfo no chepe so. Oh na sabe mpradu asa sabe. Sutafo de hu mi amampomfo ho dwe wo mo. Uboka hira ane yesoa wo. Sabe obakwase na se de miyanko ne ne me. Okote sabo bi si mu nua so a. Nkase so ran so. Kete so le yeso. Wo sere don ko hwere ma wo a won tene dwom. O tati aso nsa hia dum so nyame bo na ma na fro da. Nya abotire kuma boata, nya abotire dwa aboata te ehunu ne mra bo. O na nya abotire so ko zongo so nya beti padi. No kure ja saye ma brebo ne bonma fa mo ho adran kase ne takire medi wo mawoda. Ewie sabe mbradu asa. Na wo mo so ko du burkran mo tie pa mo. Na me am so ko ya abre. Menesa sabonse ma twempena wo mpena ba na sabi motia na mitimfa kwadu betimi sinasiwa. Ewie. So be sra obese an wansra abode san sa bese nya dia ne bode. Bese pa ne ko na haba etase ne banyansafo. Kwanche du se su abrefo ebu a abrefo bre pa. Yeah. Atade enso do wona na eti ehwe asefo. Ye wa bre no, wona ma na bresu. Yakota mana chi afie no wonchiri se odi bomo. No kwanya ko bani. Enso be tenko bonsu mo enche na anu ado. Ohoho nchire bom kwan. Wasi bese atade no won so ban. Meba. Eno se fasipi. Hoho be chire bum kwan no. Ne firi mani. Na do mani aka chire sa be no. Hoho nchire bum kwan kata sini. Nti fa be na fufuro man. Why? Ansa no hoho be twa kromani mpo na firi de kromani aka chire no. Kaji be fa ne fra we wo. Ohoho nso na honya ye kromani ya. Anaka ya twa ni mu nyame na na ebu afa so yi. Ne firi tete. Ye do ohoho na chichiri kuru.
ai twi ahye so no mekum asema na o man mu yekese ai udidi opanyere didi bone a woyi na yowa ahemfia so yankwa ne sapan hu wa no so na de ti ahemfia sabe de hyementia ne fa kantan kese uduka asem de bia so na jese woni bem den chem da nsuo mun so mframa no wotwen na wo tena do voche so di bo fra wan afọ na den chem ne pe wo ne jahye ne kwa ya asenya ne tena bre ne ho bo fra den na nsen kwaso yie bo fra den na ma de si atofo wan san so de fo ne sia frefunu de wo twere yam fom so ade wo ken kan so yam fom so ya de wo tie ya nten dan kan fo ile di ho danse ene empanyfo empanyene se bia ben no ene etwie sebe bia dum se wa san ko ngia be wo so nwa rata kwa de bi wra fi ankama batafo di dade bo oh na se epanyin nche mu se bisa pete onyankopon pe asenya nkama pode se enti no ma ma akire na abo ankanka ensam hu nkotumire ensa kokrumutie nso ho mopo hwani amifre ansa no ka mempanisem abo akontromfine ntoma tete ana kya de mo no nokre ni mo antim wa anase dimbo antim wa tete wontoma ani a pentin so asase na hokwa so wodu pentin asase da hokwa ho dwopa na oda ma pia ma kiawo yesi pete mu asase na hokwa ukota asase esi dai microphone atransaase no kongro mo chichi asisi da wo de ba bi da pete mu na ope tu ne asase na ho nyo ukoto na ho ba semo a yesi na pete mu asase o ka se da hokwa te se wo pie kuro mu na baba wa so no bi wo ho misuba yanko niku na wo na akope tu ko fana semba ho ebu betia wa ka kire wo se pete mu asase na hokwa te penti asase ho njo wo bebi akona na ho na ma bia mu atra kama wate sabe no me bra ne obi emu bio yanku ya ni tafre hu na sanyina fa akugwa ntwa ane no kore aboa kusi aboa kura wase da ye bi nka no kore nti wa na kura no aso da ye tua ye ntentu kom so yajeje me so so fa da bu kosia no anka hwea na asai ena dia me faja dia me fa ene le kro no ba o fa asase de no amfa nkyere da no kro no de kore nyame ni me sa na tie sabe kura ufiri mu ya twa hene fa wo sa bi tase mojo ne hisem nti na dabo oja ne nan ya no aba ape o na se usura ya ase a na ka ka furuma